Quran e bi focus ya kasa pre question up ni bodu apede ko ya sorry e ma yesom emo ne o kwa assemblies ya wa sorry ba o e ma yesom you peja kosore bodin eye me Christian hene wa mikra Bible sasa ma me be kan nukure trodo mini tro onyame boa me Oda oh me ka se na me ma me de akoso ahene wanti me ma me na waba me he e de asem na do na ma ba fefe ma me we de mpacho me be ma bi be ma ya friend no Eric Manson apia atija me ne na atana 13 years ni na first one no okoto proto ma me ndi odo no ani sika no okoto ye to bo ase fa mi to am kan ko gina proto no so ansa wusi ane da ben a che 13 years ni na wo mfie sai na me wo be sisi are me wo 37 any 13 years ti atiti free man na chese ya great titi free man na fa balance na mam nti na obebe 24 you na hu no satam de sene wanyi afu atua nti ushia no we nishia no wasadum kwa wa ho na ufri you to no nso ma me de mbe wale o di plan nso ba ho be ye adwuma no nso no ufri ono de ufri ho a you na ushia na ere na me ne etwimpna mo twimpra du sen etwimpna be 3 years mo abortion pm no krenko awo abortion pm e ma abortion ni pm baba abortion 4 me ka kire mo say premarital sex enya obi be kasa meboa me si abrabo bie Kristo nim eyowo bema so usia no na brampa no woni wa na wo de wadwen enene nante bad ade bia woni hu bia hu ti say moa wa no aidan wadwan bonya ko diu se wom na fe adwen na sei na wode na he na kuma eti ade enye kra we de metimi o so wale mi obesesa enie abortion nan enye nyame na be wadoma ka wo benya bi sese wa wo sei onyame do odo pa ka sei enaja afchire do ye ho ade onya me ho ade enene mu a wa de adwuma papa acho ye fam oye kuya adwuma odo de koko yo na nso ye den na misi adwuma ba edu ba mi jae na usua de adwuma Christy hairdresser nada na ojae awo no beba mu no ka sei rade me mama ti emu ana menene na emu a ni koko afo ye nyina na mene na edo dase ahya se no anka nchem so ye mani edini a chire ni be hu se no wo yere mu se no wo yere am sisi e be ne den woni ne 3 years wan so wo yere sa de no sa antes no sa plan na twam mo fa plan foforo de biom ya ni enim so wo yere no eti Christy obedre di pe ma tsena 3 years wan so wo yere no no koda we patona omoye costo wo abusia fie nti sana na yere ni ti na abusia fie na no te he no nso asini dan wo ase efre ho apiti so eti asini dan wo ti na ho no ne wo so wote meme de okọ ha dan maame anam ni tim ti na meme ni se ni fie ono me fie na wasine ho na ni fie eti krom obia ntia wo na so so wo yere na me ho amaba ho foforo 3 years ni nyina obi antia wo na so da bi ni bla ba ko no beti am na so nso na time ko ni bla na ope ne maame no sa ne bla na be ka kire me o se twa no ono asa be ka kire me se ope me ni bla na nye collect nti mi ntwa ne bla ne mo na me ni ono ntena am se sa de ndi mi ntimi nye sa ta na oni bla na trenya sei ni atana na bru 2 years okay ena muguso ni muguso o boa no e wo kua adwuma num nti emu ho no na me ka kire ne se isi are dunko assistant ne nko yiye mame nti me kwa akra pa adwuma ye nti mi ja no ho kwa akra na kasa ni nyam no ne to prot na nsa ma ne to prot ne mame nsa na me kwa akra o dunko aho e o dunko aho wa sika ono ani sika e no toy wo so de mam e wo so de mame e wo kwa de nti no so de mam o si wasi de ama ne yere nti o pese o si bi nso mame sa tam de no wanya hu se o yere ni nyina ma o hu so obejai
no so apata na yere ama na yere mabusuafo frɛ ama so apata na yere ɔka kyerɛ mabusuafo sɛ ɔde dan na yere sɛ ɔpɛ dan ɔmfa dan pata no nti wasi dan ama na yere no ɛde apata no ti na yere ate ase so nwale me yo na ɔka sɛ ɔkɔyɛ wo ho ade ɔnkɔyɛ me ho ade yo to aso kasa nti me gya no hɔ kɔ akra no ankyɛ na me san bae me bae na obi wɔ prɔto no so ɔmatutu me bɔɔde no me nneɛma no nyinaa gu asi dan me kɔ hɔ no na me kɔ bisa no ɔse san prɔto no ɔtɔn maa me no na yɛ obi deɛ nti nipa no na akɔ na nipa no agye na me si yo ti o mu a kyerɛ na obi nso ne nya ntokwa na wo kwakra no na wo ne ntem no na mo da so ho ne da so ho ɛne wo gya wo sɛ kwakra akɔyɛ adwuma na ɔsɛ de adwuma na akɔyɛ no nkra ho na me si me kɔto ama adwuma sua no so ɛwɔ akra ho wo kɔtena ho ahɔ na wakɔsua adwuma no me kɔtena me kɔ Medina na me nua ba kɔ ma kyiri ba hɔ me ne na kɔtena ai nti ɔno ana gitu mu sɛ kɔ ɔno ana gitu mu okay nti nipa no nso ne ba ko sɛ plot no ɛyɛ ɔno ne waton ama no ɛna wasan kɔton ama obi fufuro nti ɔma ba yɛ mienu aton ama nipa mienu na ntokwa si ho nipa ne ba afie ne ba ko na me sɛ rapia san plot no waton na asi ni wura agye na ade no na bla ne so oboa wato ama me asan ato ama de wasi dan oso sisi an nti me meje me plot ni siban nti ayi ntokwa gidigidi na me de me twa aso na omo so omo kan ya me ni ba bia ekosie ni twa aso to enu ehye no baka che me se me enko aboy na busuafo ho na saase ho no omo akoton omo amfa sika no bi ama no yenko gisika no ye ba no ato plot fufra ma me na me si yo nti me ne ko o se ahuridi na chi ai sister tena Hawaii ba tena se no ho me na asem no so na ensem wo ma fe no yi impurities ne ba etidi e pa na ya na mo hwehwe like just say ya nim de wo mo fa so twene ba ma dada o de di kan so ni yire o yire ba ma timi awe nyame anim mo atu anyin se nan wo nsuro wa dada wa to proto ama wo pa ye waton wa nsuro me yankwa boy wa sa hura sika eh wa ba something wa ba David ba Goliath ye wa ba something wa ba Nebukadnezar omo yiska no mo de kodo afu na me say na sport no me nye biem tene na fa wa de na me de na de ma no no waje ai na otum to na chi me kwatena me ma me fie pasan be pa achewa se obesa na matena biem ne od kromo yin na aba me so obe pa achewa o pa achewa me so mi ni ba bia na me na asa pre ai na me de be ha dan na me sa pre na ko ha dan e ma me to ha dan na ma me na me kwatena mu obu mi ofie o ka machi wasese me nyoma nyina be ma ne de ne sekawo pa achewa na be ma ne wajimi ana wanwe ne seka wo ba besia ada na wo bo no dabi o se me nyoma na msime ma ne nse ne me ntoma otwitwa me bag otwitwa mu apapa me Roberts wanya video me ye ne sister phone so oh we exhibit 173 ene kan o kam ni nyina wo phone so me ne seka wo we be ma ni mo odu chewa na ni mo odu yo to aso no efiera etu efiri ho se ono de ontima onkumi enda ho timi de ko police station police for ebefa no okoya no mahu de na asem na atene o se DC aflese ye nchim ye famintum de ho na anko mo de me kotum no no esan paacho na obe me na no do ba fie na de me ba fie sa be wo so ti eno achi de me na ntena biem nka che ma me mo me so am nyina abodwa eno mo so obeku de adudu obekume nti ye omu jai wo ho anti mpanyimfo tenase wase wabaka wo me ho aboka wo me ba ho omu cheki no 1 million me wo ba panyimu kakra wo ho waso no metena ye no oboka wo akola no 28 million to oje nti oje ena me so ma se no phone epre bi enu so 30 million ti oje mpanyimfo gina ho ma me diska no e ma no oje ye enu achi no ya twetwa bibia mo bi aten ba bi afi makọ ha me dan na metim efie no so so ma me ntena ho osole a ene dan obrumu saa ma efie wura kola bu afu say any day o si mi ntun firi fie o mi ntun firi kuro na mete so no mi ntun firi kuro nim tu firi he e kuro na metim no kuro bai wasadu ngwa ho no na de kuro no he wo ano e commander
Onya hwe wo ho ma. Won ni assemblyman. Da bi. No so to said yenti. O si mi o ntimi ntena ho na me si mi na agya no akofa be ma na ni ehu. Ntimi ntusu. Abi chamu for picture to so. Be ma kro no. Waso ma won tena wasedu nkwa ho. Posifo ni krom. Posifo on so me de kwa ya sanse ntimi ntum di si ade bibia me mfa nko bi. Se ba wo ba no ba na ya ye ne dey. Si amampa cho ni nyina ntwenkwa se bo bu mi ni nyina no. Me ne wo 2 rooms. Akosi 2 rooms amame. 2 rooms no akoton abla mi nim ho hwe. Basi ni na jade a waton. Ana me so waton de on fa me chefa mame me ne na na si e wo. So on fa mame na me so me dada na me giska no so ton 350 million na me giska no me saka iska no na me dwa no ko mame kuromo okofodua. Be 2 weeks nie. Nti on ma last Saturday no so kese bi toye. Nso ni toye na me nua be ma 12 years o mu di aglo mu. Na nso ni fa no. So ni akwala bi. Nti me nua na wu. Oh, me nua na wu ya pa enye ise. Uni ni. Me nua ni. Oh, ya. Se wasan fresh on na ku me nua. Sika na me fa ni. Waso no ku uni an. Waso ade de. Ku ye nyina. Waso ni afana na. Ai vai ji. Nisi amini anu nyine sungu me so se me ma ya gungumo mamusuafo nyina apo me omusi makumi nua wo de dia na aku no omusi makowia be ma nisi kandi no aburu nua nisi mamusuafo na sabo som ne kan kora edu akora ya we obo ise se wonu keku no na ku no yire ne wo kan wo burusu se ye no kora dia wonu na esi eku no e na obusuafo so age san kwata se me omuhwehwe mu ma me obi antie masem ye be fra pa ma na ba Monday no ba hwa asem we mu na wabusuafo ni nyina nhwe. Hello kwapia. Yes. My. Yeah, awesome thing. Anio. Yeah, no problem. Ati. Kwapia, wabuao. Uti. Mitie. Obo ba problem. I want to ready and not the same. I bet custom. Mate. What? My God. Mama will put on the zero of cancer and will be a star. What's that? What's that? The man is a future. I'm not possible. If someone not get that you power to all cancer. One day. I'm about so. Me patapia. Me person. Where's our the man of the Debbie, I go to my fashion. We are never to our warfare. No one better than Gibson. I see a girl like young carpet woman. The perform as a woman. Some Adrian. My God, it's your film. Apia. Ma. Me person me tonkra. Nanka you are the only majwani. Near Phil, deep for free criber. Was you soon wakunia? Now, Berham sound wakuna. Hello? Ante kasa. Me say, was sitting near Bia and she a fan. Was you na wakuno? Eh, no cry. Apia, what's in Menka? I be just nice old tin when I had the end in Casa. Now, walk of a bear mouse in Sabaquacha. I should there be. Was walk of a bearman or bet you? O mechi me ni ja ye mu no anwumre bi mi now ne bani ana patwa o so ha James Akure me ni ja ni mu no na anwumre bi ma pie sa na otete mi frifie ho a timbedu abontin ana me hu boy na me ni efiri ansa na nsa ni twa me ni gina ho se am na kasa na oba machi wo ada na oni ba ma gina ho wa no chinchin boy ni nsa na oji boy ni fun hello apia Ante what's the matter? Me patro I was sitting near na nsu afa no no. Wo si wo na what? What's the matter? Ani tie. Apia tie. What's the matter? Me te wonka. Anya bo tie. What's the matter? Me te wonka. Tie dia asem. Me bu sa no bia. Na wo so wabam. Why? Hello? Hello. Me say maajwa say. Ni na ensuo fa no no. Wo se wo na wakunu.
na ba ku ni fie fo nyina eye no anti mi tie yes can not the so can what say hello oh kasa jai se wo tie wo ho no na kasa na ye tie oh listen can you yes can not boy aha ena me friend na me ka tire no what aha ena na me ka tire no se be jini ba leta nti wo wi sika all right apia until me se me to me safra wadwada woni e ma adwa ni nie because asama ho ka to so no emodu se wakuni nua de a enya sem papa bra anya no si nsume na tene kwa ye me na matumi ndia wase wo no wakuno na abekuni me na matumi ane bodwa asamre my phone amanfo nyina wo ho no all can speaker and obieti o ma bodwa we kurom ho na butu afọ kwa yo hwe no ja no lotane me ma dwane ja no kwa lotane na butu afọ na hwe no apia me se me to me safra wadwada wonie e wodi fo pani ni ara ba bia no kore ne wo woni je asaba wo na butu afọ le se not me na butu afọ de no ba mouse ya na wa fere na ebisa no se no ka na kura wona wo bo kwadu ensama waka bebre woni na yinyin nsem akoma nan wa usu be sidama no wansi wo man ko ko sport wo wie yesika da bank wa ko isa no ensama wo ne de enu ti ehia wo be ba no wo madia yenso de pene aye because asama wo kan edroso yeba ya ti ngina ofun so abije inifi me se champo